oja eni w'anim ohia watamfo a wonhu oja omo akukudro omo yekodro hunhum na adwene a wode ato adwene so se wo koye no oma ne tu amerika emma wo onhwehwe aboafo emmeboa wo na onye wo ho nsenkyerene ewo Yesu Kristo tenemonti amen. Radia sense obema watamfo a wope wo ntokwa no wope wo seye no obema wona hwe ase wo wanim obema wona hwe ase e wo wanim Awurade ma no nyɛ saa ma wo bosome we ya yawura mi dodro no a wopese wo sew ankura binom a wabɔ wo ntirim sɛ asomasi de ɔyɛ kwa saa onipa no onika no hwe ase wanim Yesu dinim onika no hwe ase wanim Yesu dinim onika no hwe ase wanim ma wona wotoato aso no nyinaa wɔmfa Amerika engban mfiri wanim Yesu Kristo din mu Awurade adom mmra wo so bosome we Awurade ani onyam empue wo so Awurade ani onyam empue wo so ne ɛso akata no a enadi no bosome we enadi wo Yesu Kristo din mu na certain Yesu Kristo adom enkan amen. Deɛ ɔka sɛ hwɛ meyɛ ade foforɔ bi afei na efifire na wohu yɛ no deɛ wahyɛ aseɛ wɔ brɛbɔ mu a efifire no enyini from ɔno ɛma ne nyini na wontwa so aba ɛmmɔho bosome mu ɛne na ade anim nyinaa ɛwɔ Jesus Christ din mu amen. Awurade say ayɔbɔ nkurima botri ka amen. Awurade say obɛhyira bosome mu ka amen. Awurade say obɛtie wo mpaebɔ bosome mu ka amen. Awurade say obɛma wo fi adidi amen ka amen. Na obɛma wo nhyira ayɛ kɛse. Awurade say obɛyi watamfo afi w'akwan mu na ɔma akwan ayɛ petee. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Awurade mɛyɛ saa ma wo. Yɛn Awurade Yesu Kristo dom Nyankopɔn dɔ ɛne sunsunkonkwan ayɛnkofa na hwɛ mo so na ɛne mo ntra ɛnɛ ɛne bosome nda nyinaa ɛne nnɛ wɔyɛ anim no Nyame agya ɔba ɛne Honhom Kronkron din mu amen. Awurade sɛ ɔbɛbɔ afe no afirihyia no abotire de ama obi. Awurade mmɔ afe abotire mfa nhyɛ obi wae wɔ Yesu Kristo din mu. You crown the year with your goodness. You crown the year 2023 with your goodness. However difficult the year will be, all that I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. May there be an enclosure for somebody. May there be encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. Enkomesia no say, Amino. Emremusama somebody here in the name of Jesus. Make you Yesu Christo demon. Yesu Christo demon. It finishes and it completes. God crown this year 2023 for somebody. Yes, baby, ancestor. Yato baby, ancestor. No, no, be to was no man. I won't call. A man, I won't call. And Ugasana won't call. A canoe, I won't call. Ponin, I won't call. Yawo penno, pet. Bible say a pet. I won't. And the empire say,
Nyasha also no, I purge it in the name of Jesus of Nazareth. Everybody say, Obebo afino afrisiano ebutri diamobi. Everybody mo afi ebutri fancy obi wai wo Yesu Christo dim. You crown the year with your goodness. You crown the year 2023 with your goodness. However difficult the year will be, all that I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. May there be an enclosure for somebody, may there be an encapsulation for somebody. Whatever you started, may you see the enclosure of it. Somebody here in the name of Jesus. Yesu Christo Dimu. Yesu Christo Dimu. It finishes and it completes. May God crown this year 2023 for somebody. Yes, baby, ancestor. Yato baby, ancestor. No, me obedient to us, no, me, I walk on call. Amano, I walk on call. And you got an hour call. A canoe, I walk on call. Born in a whole call. Nya won't penno pet. Bible say a pet. And the Empire say, Yasha was no, I purge it in the name of Jesus of Nazareth. With open arms, oh, let the ancient words impart. We have come with open hearts, oh, let the ancient words Nano pay de radiasi baby, Sano Pen so. Otiase, Wahwadin, Nadum Dosuma, Odinitumia to so. Welcome to the Hour of Hope. And it does a break. Okuma 97.1 and Nano pay Inshira Enkera didn't say, Wamayenkwan, na nia Yekai wano pay says, Oh, Kwan out Tiasa no payer, Ubecostratinase, Ubecosredina pa ame, na near Radi Akafa won Kwan hono. Eno ene bebem enano pay na wagiso akese amen. Anapay so ye kai will say Bermechum Memorial House away Kufu Road, Ekropon, ena Okumai FM ewo na Jumedia ye friend and Nida Subri na ene yetia so akai will say enche ye dinamia sem eribreo ashe uncrane akacho say nina pintin
na nea nyame pɛ sɛ ɔyɛ no ɛdɔɔso nea nyame pɛ sɛ ɔyɛ no ɛboro so nea nyame pɛ sɛ ɔyɛ no ɛkyɛn so na Awurade bɛyɛ ɔnnaadaa na ɔnni nhwammɔ ɔnnaadaa na ɔrenni nhwammɔ anɔpɛ Awurade nhyira wo na Awurade nka ho. We welcome you to the Hour of Hope from Okuman 97.1 Jumedi Ekoso Ewo Facebook Live Okuman Radio 97.1 Ekoso Live YouTube 97.1 Nini na okoho na Okuman Radio 97.1 na onsa beka Jumedi Live ewo ho na oso oni edin kita ho adeba kun yeso so obeye aboa yen. You like, you comment, and then you share. Insuranka Radidin Ebrins to be do say ye be free for phone and suggestions over Ghana ha a 0551 667755 and I'll be free now when you didn't say so who are outside Ghana na stop so we use phone line now your WhatsApp line or 0270191971 bit me so internet and so now to me a day akasa onyame nhyira wo ɛna no pay na Awurade ɛnomo Awurade nsamra wo so ɛnkyɛ yɛbɛhwɛ nyame asɛm a ɛna no pay yɛgyina so de akasa de atu yɛ ho fo de ahyɛ yɛ ho nkunan de amuvu akɔkan sɛ asafo Awurade de yɛn atwa first month, second month, third month, we are in the fourth month and we are just at the neck of the fourth month. We'll just cross it to the fifth month. May the Lord prepare us for greater victory in the name of Jesus Christ. May the Lord prepare somebody this morning for greater victory. Onyame si se we are not pay Emma inshira ewo yenim is exactly 5:11 and yebepeke nyame asem 27th of April 2023. Onyame manadom no soma wa no pay baby a wo bia wotie ye no ye ma wakwaba yesre Awurade adom ama wo se Awurade ma ensi wo yiye na Awurade ma ne nsanye kese wo so ohima mercy chense Yesu Kristo wi no wa sorry a yenso yeringu ye betina se na yaka Awurade mani ye akire ona pe Awurade nhyira na onka wo ho anapɛ enche na yerefa ye ntro kronkron akọ Isaiah chapter number 42 Isaiah chapter 42 verse number 6 Isaiah 42:6 that came through to 12. Isaiah 42:6 through to 12. Eradi Onshao. Isaiah chapter 42:6 to 12. Isaiah chapter number 42, the verse 6 to 12. Isaiah chapter 42, the verse 6 to 12. I read, I, the Lord, have called you in righteousness, and I would hold your hand. I would keep you and give you as a covenant to the people, as a light to the Gentiles, to open blind eyes, to bring out prisoners from the prison, those who sit in darkness from the prison house. I am the Lord, that is my name, and my glory I would not give to another, nor my praise to the carved images. Behold, the former things have come to pass, and new things I declare. And new things I declare. Before they spring forth, I tell you of them. Sing to the Lord a new song, and praise his name from the ends of the earth. You who go down to the sea and all that is in it, you coastlands and you inhabitants of them. Let the wilderness and its cities lift up their voice. The villages that Kedar inhabits. Let the inhabitants of Selah sing. Let them shout from the top of the mountains. Let them give glory to the Lord and declare his praise in the coastland. The verse 12 again. Let them give glory to the Lord and declare his praise in the coastlands. Amen. Amen.
Let them declare the glory of the Lord from the coastland. Behold my servant. Okay, the very head. Behold my servant, and now no pay the unfailing God, the unfailing God. Unfailing God, Nyamia oni hamo oni kuguda. The unfailing God. Isaiah chapter 42, 6 to 12. I am the Lord. I have called you in righteousness. I have taken you by the hand and kept you. I have given you as a covenant to the people, a light to the nations, to open the eyes that are blind, to bring out the prisoners from the dungeon, from the prison those who sit in darkness. I am the Lord. That is my name. My glory I give to no other, nor my praise to graven images. That is my very, very, very powerful statement that I don't joke with. I am the Lord, and that is my name. Emphasis. I am the Lord, and that is my name. Abusafo, and now no pay baby I will be out here and can you cast Yamuakwaba. Yaminsha be brace. Within Timu a free now the beto 97.1 Okumai and pay. Say in yen share na yen swing yamiasam. Isaiah chapter 42. In Tichemesia 42 Edriana be in Tichemesia kusi dumye nona. Yegusuara bobo ese kron se on yen kasa wo baby a wiase kono ye hia se Erade beke say I am the Lord. Baby information sa what tete uhia se Erade beke say I am the Lord. Nia etututu nipa nansen ebi yareho ebi yasefem, but ye hia nia Erade beka say I am the Lord. It is an opportunity in the midst of difficulties, in the midst of challenges, in the midst of the turmoil, in the midst of the storm. Erade say, I am the Lord. And verse 8 no say, and that is my name. That is my name. I am the Lord, and that is my name. Ebusafo nyamisha mbibri anope ye wo yenu aberma Franklin Namu ewa ha Franklin Namu ewo Ekwapin Presbytery eho na obone dada adwuma yo yenu aberma Duke Femfi Sonko dancer Dingni Doso so ye administrator ewo Grace Church Academy Inshiranke Erade din say na odofu enina ne ewa ha na senior da ye no bobeboa ye na ya discuss yes say onyame onkongon say emro ma ye nchirechiremu na ye na ye bomu chechenya adwunim wo so wa wuritie ye so aworo hwe sa scripture yi mu Erade onkongon ne onka bibi na onsiesie wo ema inna ewo ye nim na watumi aye nhira abro so ewo Yesu dim ebusafo mu me nkasa the best start efi osofu dikoso pay ebechia yen tifo na anda o ma se dani de nyina wo sorry ani yen osum echi Nyankopon asem anopa we nso yenya asema Nyankopon pese oni yen che anopa we. Okay, mame mintwa wan mame ninhwe this wonderful guy Clement Opare ono do we utwa quotation ni na de go ho mame mbom ka koti me Ewurade na mafra wo trene mu na meso wonsa na makura wo na mede wo maye oman apam ne amanaman han na wabue anifrafo ani na wayi mpotrefo afiefi ase wayi mpotrefo afiefi ase na wayi wonwa woti sumu no adi afi na duadan mu meni Ewurade midin ne no na mere mfa manu nyamuma obiara na maye yinso mere mfa ma ahoni kan niama no hwe abemu na America ensem foforo mere mamate ansana afiadi inkwaja ewie peye muntu nyom foforo ema Ewurade mumfi asase ano into na ye nyom mo a mokọ epo ne nia ewo mu nyina ase
nsuo ano aman no nyinaa motete so sare so ne ɛso nkuroma wɔn nyinaa ne so nkurowa ɛne keda te so no ma wɔn a wɔte sela into ahurisi nnwom wɔn fa mepɔw atifi ntiemu denden ma wɔn hwɛ Awurade anuonyam na wɔn kana yeyi nsu ano aman mu hallelujah. Clement nyame nhyira bebree yɛ da se ɔsɔ foto aso Papa, anɔpa wei sɛ mekaeɛ no yɛsɛ nya scripture a nyankopɔn pɛ sɛ anɔpa wei yɛkyɛ na yɛn scripture yi talks about what the Lord has made available unto us. I say, behold my servant, the servant of the Lord. This brings me to the prophecy of Isaiah when he was talking about the Messiah coming to save. The chapter 61, Isaiah 61, the verse 1 was it. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of prisons to those who are bound, to proclaim the acceptable year. Now, verse 7 of chapter 42 says, to open blind eyes, to bring out prisoners from the prisons, those who sit in darkness from prison house. Then the verse 8 says that I am the Lord, that is my name. And my glory I would not give to another, nor my praise to carve images. What the Lord is telling us this morning is that he has brought us deliverance. He has brought us salvation. And his name, the glory that he shares in this, he reveals in, the glory he reveals in, he would not share with any. His name is for him alone. The deliverance that he brings, only he can bring that deliverance. That is what we need to understand this morning. The verse 6, I'm going back to the verse 6. I, the Lord, have called you in righteousness. If you are listening to us and you're a Christian, the Lord is telling you this morning that he has called you in righteousness. There is a need for righteousness. For you to receive this promise of the verse 7 and the chapter 61 verse 1 I've told you about, there is a need to keep the covenant of God, to stay in righteousness. That's why he said the verse 6, I am the Lord, I have called you in righteousness, and I will hold your hand. I will hold your hand. I will hold your hand. The Lord is demanding righteousness from us and uprightness from us. In this, he would hold our hand. And then he continues to say, I will keep you and give you as a covenant to the people, as a light to the Gentiles. This is a representation of Christ. Christ was given to us as Gentiles. He was the covenant we had with God. He was the covenant that God made for us as Christians. The covenant that we are sharing with God. He says that I will keep you and give you as a covenant to the people. God made Christ a covenant for us. We Gentiles who were not supposed to partake of the inheritance of the kingdom, he made us to inherit, to be heirs to the kingdom. Then he goes on to say that after all this is done, he will give us freedom from the darkness of prisons. We were in prison when we were not called of God, when we were not categorized as Christians. We were bound and were in prison. But the Lord is telling us that because he has given us Christ, the verse 7, he will open our eyes to see. He will open our eyes to see his glory. He will open our eyes to see the promises he had made for us. 3, he will open our eyes to see that our salvation is 100% and not 50%. Our salvation is made full in Christ Jesus. He will bring us out of the prison. We were in prison, and now he has delivered us. He has given us freedom from the darkness of this world. The Bible says that woe unto you who are on this earth, because the prince of the earth
has come. But because Jesus Christ came, we are not partakers of that darkness. We have received the light. And when we receive the light, the Lord is telling us that, behold, the former things have come to pass. Behold, the former things have come to pass. And the new things I will, he says, and the new things I declare, before they spring forth, I tell you of them. Corinthians, 2 Corinthians makes us understand that if you become a Christian, all things are past, all things become new. You see, the Bible is, I don't know how to put it, but it emphasizes, it emphasizes on every statement. So it is telling us here again that all things are past. Whatever thing you went through in the years past, whatever thing you went through in the months past, from January till April, today is the 27th of April, I'm telling you that all those things are considered as old. They are considered as past. Behold, a new thing is ahead of you. That is what I want to tell you, our listeners, this morning. A new thing is ahead of us. A new thing will spring forth. He says, before it will spring forth, I will tell you. So incline your ears to the callings and the whisperings of the Holy Spirit. Incline your ears. He says, before the good thing will happen, he will tell you. So you know the path to walk on. Before they spring forth, I will tell you. So anticipate greatness in the next month. Anticipate greatness in the next days. Because the Lord has promised us. He says, sing to the Lord a new song. When you have received that which you have asked for, what do? You praise God. So the verse 10 to the verse 12 is telling us that wherever you find yourself, whether you are in a ditch, whether you are on a plain, whether you are on a hill, whether you are on a mountain, you are in a valley, he says, praise the Lord. Praise the Lord to the ends of the earth. This morning, after you have realized that the Lord has given you redemption, he has granted you deliverance, praise his holy name. Even though you have not seen it. Hebrews chapter 11, the verse 1 says that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So though we have not seen the deliverance, although we are blind to the deliverance, the Lord says we should praise him. Praise him, you coastlands and its cities, lift up their voice. Let the wilderness and its cities lift up their voice. The villages that Kedar inhabits. It's telling you that if you are in a village, you are not exempted. If you are in a city, you are not exempted. If you are in a town, if you are in a community, you are not exempted. Give praises to the Lord, because he will cause us, our blind eyes, to be opened. He will deliver us out of prisons. And those who sit in darkness, he would take out of the prison house. This morning, this is the word of the Lord for us. Let us revel in this and praise his holy name for the glory that he has given us. Amen. Amen. Aha, Yokuma 97.1 and I'm not pay Isaiah chapter 42, they came from 6 to 12. Yeshe onyankopon a oni hwemoda onyame a nisa ensi famuda onyame a ompa bawda ewo nipa adom nsentrene ayaresa tumediye oje enefa hundi odman ompa bawo muda. God never get exhausted in saving, in delivering people who come to him. He's always doing it. He's always doing it, and he will do it and do it and do it and do it till everybody get a share. In time, baby, I would done Eradim Fanomo no count. Also for Franklin Amo Ubetiaso. Yo, Papa, and I no pain, so you better Urano, I say, I won't pen so Sunday and Abidu. Yes, I can cancel no, and I no pay. OBBC a self-explanatory. I can cancel Nankasa a children whom we say, what kind. Nia, me start if verse 8 no. What's a mene erade midin no. Mene erade midin no. Na me rebisa say
onuadɔfo me maame me papa me nena a wotie me ɛna nɔpɛ wonim saa Awurade anaa Awurade a ɔde ne nsa si ne bo sɛ me ne Awurade me din ɛne no so saa Awurade ebi wɔ w'abrabom anaa sɛ bi wɔ w'abrabom akɔ so sɛ bi ne w'abrabom nso a anɔpɛ hwehwɛ saa Awurade akyiri kwan because ansa na obi bɛka kyerɛw sɛ me ɛne me anaasɛ me ne asemesi me din ne no na kyɛ sɛ nipa no wɔ qualities bebree na kyɛ sɛ nipa no wɔ nneɛma anaasɛ nneyɛe bebree a ɛsen na ɛboro adwene ne ntease so ɔsɛ me ne Awurade me din ɛne no we eyi this part of the way ne kora ɛma yɛn full assurance me ne Awurade me din ne no so Awurade bi ɛwɔ w'abrabɔ mu anaa kwan bɛn so ɛna wobɛfa wobɛnya saa Awurade bi ɔsɛ ɔremfa n'animonyam mma obi na maayɛ yi nso meremfa mma ohoni Awurade a nneɛma bebree ekura no anaasɛ nneɛma bebree ɛwɔ no kwan bɛn so ɛne yɛbɛfa sɛ ogyidini sɛ okristoni sɛ nyamesom nipa enya ne nsɛm adom agyɛde anaasɛ nneɛma bebree sɛ na mebra ne di kan bobɔ so no nneɛma bebree ɔbɛma yɛn yi ɔbɛma yɛn yi ansa na yɛbɛnya saa nneɛma yi kwan bɛn so ɛna ɛwɔ sɛ yɛfa verse 7 ne sɛ bue eni a efra yi apokyerɛ firi efiase ne wɔn a wɔtete sum mu firi ne duadan mu mingin di sɛ obi a wankasa wo mu no kra no wɔntene ɛwɔ Awurade anim wobɛtumi akɔbie obi a n'ani efra yɛse yɛwɔ asɛm bi a yɛka sɛ onifra ne nkyerɛ ne yɔnko onifra ne kwan nti ansa na owura no betumi ama wayɛ yi no ɛwɔ sɛ wankasa wonkɔ w'abrabom so abrabo yi a mebɔ yi anamon yi a metu yi mekasa edwuma yi a meyɛ so ɛsɛ fata Awurade anaa so Awurade betumi afa me so de ayɛ bibi anaa this is the question ɛwɔ sɛ yɛn bisa yɛn ho yɛn hyɛ dantena sɛ yɛn kɔ yɛ abrabom ne yɛn hwɛ nneɛma bi a yɛyɛ so ɛne Awurade de no ɛbɔ ebra anaa because wɔn a wohwɛ Bible nim nyinaa Awurade de wɔn yɛ na edwuma bi ɔnam wɔn so ɛsa yare ne adeade wɔn antena ase wɔn te wɔn Awurade bɛfa wɔn so asemesi bɛsenko bie obie ni oyi bɛsenko yɛ yi wɔn nyinaa ɛda suban bi edi na verses no ɔsɛ me Awurade mafrɛ wo tenene mu Awurade afrɛ wo tenene mu ɛna nɔpɛ wa wotie me bibi biara wotie me ɛna nɔpɛ kan hu sɛ ɛnɛ de Awurade afrɛ wo ɛnyɛ frɛ keke wo ɛnyɛ frɛ bi sɛ kɔna kɔyɛ adwuma bi ana wasan frɛ wo tenene mu so woda so ɛwɔ saa tenene ne mu anaa wobɔ saa tenene abrabɔ no anaa wode nea onima ne so Awurade afrɛ me ɛtɔ de bi a yɛtumi hu nkurɔfo bi paa asɔfofo no bi na wɔka sɛ Awurade nsa wɔ wɔn so but indirectly anasɛ yɛn nipa kora tumi ka sɛ oyi de ɔmfie Awurade anɔpɛ Bible na ma yɛate ase ɔsɛ wafrɛ yɛn ɛnyɛ sɛ wabi a wafrɛ yɛn kɛkɛ wasan frɛ yɛn tenene mu na ɔsan bɛsɔ yɛn nsa na wɔkura yɛn ɔsan bɛsɔ yɛn nsa na wɔkura yɛn frɛ bɛn ɛna wogye di sɛ owura no afrɛ wo ɛna nɔpɛ anamɔ a wotu so ɛyɛ owura no frɛ ana yɛn presby nwom bi ma yɛte ase sɛ ɔsɛ ade biara ɔbɛyɛ biara ɛwɔ sɛ ɔmbisa sɛ ɛyɛ Yesu fɛ ana nti w'abrabɔ na wobɔ no hwɛ ne hu sɛ so abrabɔ ɛyɛ ɔfrɛ abrabɔ ana ɛyɛ tenene frɛ abrabɔ ɛna worebɔ ɛna nɔpɛ ana sɛ yiw ɛyɛ no a tɔkɔ so na sɛ ɛnyɛ ɛno nso a onuadɔfo sesa w'adwen ɛna nɔpɛ mema ma asɛm nwa ɛfisɛ bebree nana
me nuabɛrima no edi kan aka verse 10 ne sɛ monto dwom foforɔ mma no de biara da hu sɛ owura no ayɛ ade foforɔ wɔ w'abrabɔ mu na hyira no ne yi n'ayɛ na ɛnan mu na ɔbɛnam na ɔde foforɔ anaasɛ nea ɛsɛn ɛno ayɛ dɛn aka ho ama ɛna no pɛ yi ɛberɛ a mede m'asɛm rebɛwie na mede wura yi agya wo sɛ ɔnkɔ so ha ntew n'anim nkyerɛ wo na ɔmma n'adom bi ntɔ wo so na wo nso woahu ne foforɔ yɛ yi bi ɛna no pɛ yi yesu kristo din ne mu nti amen Amen. Baby, I will be and I pay yada radiasima, yada radiasis only in Shiamu Wahana, you go so Isaiah chapter 42, 6 to 12. You ram pie boom, your PC bompire, your bompire, some bompire bium. Say Rade, Uncle Ye Yame, a Rade, Cosunan wedding say, may the name of the Lord be with us. I am the Lord, that is my name. And in this, behold, the former things have come to pass. New things I now declare. What are the new things? What are the new things? Before they spring forth, I tell you of them. And ye bompire rade. Say ye jaya hua koso. Bibi biada okumaso, bibi biada utrain, bibi biada ushekwan. Ye we bisade, ye we hiasem, ye we near maybe ye denga. Ye be fam nanso awurade necessary bompa kire no na watumi agiye baby I will be the radius to say okoso ara kan ho na oye wunyankopon na oye wawurade na ni din no ye bompa ya no pe baby I will be ye bompa ya the radius ye the radius I am the Lord, that is my name. I am the Lord, that is my name. I am the Lord, that is my name. I am the Lord. Father, your word says, behold, I do a new thing, and it will spring forth. Isaiah chapter 43. I am the Lord, that is my name. Said I behold, I am the Lord. Behold, I do a new thing. For me. Do not remember the former things, nor consider the things of old. For behold, I will do a new thing now, and it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Of life, the giver of life, the deliverer of life, the healer. We shall not remember the former things, because you shall do a new thing in our lives in the name of Jesus. You shall do a new thing in our lives in the name of Jesus. In the days ahead, in the weeks ahead, in the months ahead. In the name of Jesus, behold, you shall do a new thing. In the name of Jesus, will never take your space. Graven images will never take your glory. In the name of Graven Jesus, images will never take your praise. You do a thing, and who can stop you? Your hand in the name is of strong. Jesus. Your hand is Yes, mighty. Lord, yes, Your Lord, hand, yes, your Lord. right hand, do Yes, all Lord, that do not mighty. remember the You former deliver, things. you We release, shall you not set free. remember You the set things free. of You old. release open The doors. things You that are open past. doors that are In the shut. months You do past. things that are In the years impossible. past. For Men behold, men O who Lord, trust in you are doing a never new see thing, failure. and Men it who shall trust in spring you forth. are always Shall we empowered. not know it? Men who And trust the prophet you Nimini will always Kapada be Rabapaya. strong. Men who trust In the you name of will see Jesus, your hand. Men who trust you will enjoy your favor. we receive of a new thing. We receive of the new things and the believer Savadalabapa. In the name of Jesus, we receive of the new things. We receive of the new things. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We receive of the new things. In the name of Jesus Christ. We receive of the new things, O Lord. We receive of the new things, O Lord. We receive of the new things in the name of Jesus. Which verse? Verse 8. I am the Lord, that is my name, my glory I give to no other. Empire no pese radi bibi biara wo masitrema. Epepese ebe fawe radi anyonyam.
yare bi a ɛpɛ sɛ ɛbɛkata wɔ Awurade anuonyam so ɛka bi a ɛpɛ sɛ ɛbɛkata wɔ Awurade anuonyam so amane bi a yɛpia ma tum ɛpɛ sɛ ɛbɛkata wɔ Awurade anuonyam so bɔne bi a yɛde asusu mi ɛpɛ sɛ ɛbɛkata wɔ Awurade anuonyam so ɛnyɛ dwuma da Jesus Christ, we are praying that prayer. Father, it will in the never name work of Jesus, because your glory you not give to another. Every ailment, every indebtedness, whatever, oh Lord, is trying to take away your glory from our life, from off our life. In the name of Jesus, this morning we pray that it be taken away. Be it pride, be it ailment, whatever it may be, in the name of Jesus. Father, take it away. In the name of Jesus Christ. It will never Nama levrendia kapadala baba. Leka parabadia faluda bada brambedele baba. Nege rebede baduja vada brandele baba. Mashava mila patala brandi di bikapaya. Machambara de mene kapadala babrandi andala baba. Makanda balivre jevedele baba. Nara komede blandi di bapalali andele baba. Makobadala babrandi andele baba. Namara badele babrondi abadala babandia kapaya andele beya. Epa shavara bakala di brandele katadali andele baba. Nakande bleli abapo shavada brandele baba. In the name of Jesus, Father, we pray that you shall be glorified in us. Your name shall be glorified in our lives, in every facet and aspect of our life. In the name of Jesus Christ. Let your name be glorified. Let your name be glorified. Let your name be glorified. In the name of Jesus Christ. Yeah, to us, our bumpire said, Bibi Bia, if in sum, if you are boom, if you nuyemu, if you vim, if you wiem, Yes, if you are stramumu, ebe sorry, ebe man hoso, ebe sorry, Yes, ebe Lord. woso no ho, Yes, Lord. astrochi biara, bosumi yi, ebe man hoso, astrochi biara, bosuma yi remu, obonefo ne be hyehyɛ no, ye bompa Awurade aman ate ase sɛ ɔmfa n'anuonyam mu bi ye bompa te bibi biara a ɛsɔre wɔ yɛn so ɛwɔ kwan biara so no ɛnɛ anɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade tumi ne Awurade ahoɔden ɛntwa yɛn ho nsi na Awurade mfa ne din ɛnto yɛn so Awurade mfa ne din ɛmbata yɛn Awurade mfa ne din ɛnwura yɛn ɔmfa ne din ɛnwura yɛn na nea yɛbɛdu bia Awurade din ɛnyɛ kɛse yɛbɔ mpaeɛ wobɔ mpaeɛ sɛ fiti ɛnɛ kɔ Awurade din bɛyɛ kɛse wɔ wo so the name of the Lord will be magnified. You will magnify the Lord. The Lord's name will be magnified. Your name shall be made great in my life in the name of Jesus Christ. Oh, in the name of Jesus Christ. Madiala Baba, that your name shall be exalted in our lives in the name of Jesus. That your name shall be exalted in our lives in the name of Jesus Christ. La ponda varabadia kapada de baba. The Lord God, your name shall be exalted in our lives. Lemo varabandi kepelele babrandele babaya. Nakanda brandele babo shavada bridi atadele baba. Nakoba ravazavani brendi atadele baba. Lakabara vadia tole brendi avadala baba. Your name shall be magnified. Your name shall be made greater. Your name shall be exalted in every aspect, in every facet of our lives in the name of Jesus. Nemo rabada balika padale brendi atadele baba. Nakoba ravazi veledi antele baba. Ne kamara vadia tele babrando le baba. Le kapada brandi bidi antele baba. Le mopala bravadi kapanda le baba. Le barabadi kapala di antele baba. In the name of Jesus Christ. 0551677755 ubetumi afre na ya twaswara den na woti efa enansema ya kenkan ho den na Awurade kai wo nkranche ben na wunya fimu den na wo so pese woni atiefo betumi ahye yebu kwan ato ho na wo so afre wo amune ewo social media ubetumi afre ewo ho nso na yɛne wɔ adi nkita ho ɛwɔ saa kwan no so
wobɛtumi afrɛ yɛn ɛyɛ 0551 67755 wobɛtumi nso afrɛ yɛn 0270 191971 191971 191971 ɛno no ɛyɛ WhatsApp ɛno no yɛ WhatsApp call wobɛtumi afrɛ yɛn na ɛno nso yɛtumi ɛne ɛde nsawɔ so ɔfrɛfoɔ di kan ɛwɔ line no so yɛbɔ akɔ ababɔkoma 97.1 ɛne da so Yesu Kristo mu sister kuya la temperature mu ho te den wɔ hɔ ɛwɛ kesi yɛto nka kyɛ kakra yɛde Awurade ase Onyankopɔn se medin ni Awurade medin ni no aha o se memfa ma yeyi mo bi na memfa ma no nyam emma honi se wo te hɔ papa nyamisha then I also pesa okaka wo papa me de ma yeyi se Awurade de na ayaresa abɔ me abotiri ebi ani ko di a enna me tiase nyame hu se Awurade dɔ me ɔde na ayaresa abɔ me abotiri me dana se don't go some woman who by a na Malcolm Dana to a sorry dame. Most of them say I'm not sorry. Now it's already done, Papa, already done. Dana say, I'm a face. The Mosia say, and a moon fire book, I'm with the making the thing. That's it. I said, I already did. Yamisha be brave and none of pays the queer Yaminka, who already goes to the Waf National Sat. Na yasra won sa sra wa hoden sra wo ba sa se enwi peye na se ne wa me ata se we do fa ma honi erade peja won sa na erade ma wa dom ensiesie no on fa no nyam hye nkoso ma wo e wo Yesu din mu amen na mi sha bebre se wa frɛ okuma 97.1 na nyam sha ye din tia ma ahina se ne kubiase ne kubase ne all the asiase Yamisha Winina, bye bye. Except you beauty. 0270191971 0551677755 offer for line so. Hello. I'm sure Mama Sunjay was coming in. And come so But if my say one because that's a bill. And of praying say Radin and Yam degree. Say one mamma when I say minimum my minimum be say. And for many or command for no one would the any bomb or command a command in her. And they rather they are back or coming soon. Yay, wow. With an acid degree. Uncle so mom home by minimum be say. No mammy. Nyanya me some power ni mu. Ona me share what this of the man. Amen. Amen. Mama say wa happy birthday. Yem bompa. Erade ye peja wa fna shawunsa. Emfe eyadia edimu emfe eyadia embakwa abosomi dumien ene abetwam na odi na wura bosomi fufuru odi na wura da fufuru odi na wura na fufuru se mesande tua wo feso Erade monyenshira Erade ma wafuna yenshira nia ohwe kwan nia seso hu nia seso sum nia seso di hu adanse nia seso odimu ahurusi Erade fani ni na dom no ne dai na Erade ma wanu nyam nkura no Erade yesre bamba to no so ne nififo ma wonkoso yenshira ba bia wo begina bia na wanu nyam hye enye kese ewo wasetem ewo Yesu Kristo din mu amen. Yama utirin kwa enti yebeba fie for party no wate. Bye bye. Mama Benny's granting baby I will be a yetia we na no pay. Mama Renos Mary Renos ura yire Mary Renos boachi dankwa Erade nshira bebre Erade nshira no kan ho unnetie won fi enkran akra ton ma nyame nshira yedintia ema
adɔfo ne anuanom a mutie yɛn baabi a mowɔ bi a mutie yɛn no yɛkɛsɛ Awurade nhyira mo bebree na yɛde nkyia kɛse ɛma yɛn atiefu daa wɔte radio yi ho baako na mabɔ ne di Mama Benis ɛni di hɔ ɛyɛ mama ɔpare a yɛpɛn Toronto hɔ mo de na kyerɛ sɛ ɔhɔ a de na kyerɛ sɛ ɔkoma nko a ne wɔtie wobɔ sign broom hɔ a koko ase dan na wɔ hɔ woba ebiri wɔ ha yi a yɛ maame ɔfrɛ yi kakra ɛne wo ɛka ho nyinaa yɛkɛsɛ Awurade nhyira mu nyinaa saa na wokɔ daakye manager ankasa hɔ na ɔhyɛ hɔ no nso retie abusuafo nyame nhyira mu nyinaa sɛnea mugusoboa mamfe mama Julie mama Otubia Awurade nhyira mu bi latte junction latte area mu hɔ ɛyɛ yɛn papa Richard Ejebritum ɛne abusuafo mu hɔ nyinaa nyame nhyira mu nyinaa ɛna no pɛ ne ayɛka ne sɛ Awurade hyɛ wodi okɔ apman a miaminu abɛma Newton Mate and spiritual happy birthday na Awurade nka ho Awurade nhyira Ɔsɔfo Franklin tia 5 seconds. Yo papa me da say yes ntia sron konkon ma me papa am Ebo Daniel and I no pay baby biara wo na me nkoso anka ho na until nanim nchel ana me chia obi bia chia ibusua edwumayefo obi bia na me nkoso anka mo ho na onhye moden amen Seduk Ibicha initiative na machia Linda Dancer Yofi and Erekia na kopon Yamkurai na nadum any unyam ensren wayeso amen yo yede Awurade ase Maria na dobia samwa Awurade nhyira mu nyinaa mame adobia Awurade nka mu nyinaa ho Awurade nhyira abusuafo a mu wɔ kwakuman emu amonam enne yɛka wo sɛ nyame yadoma Monday my hands are blessed Monday dawn commencing the month my hands are blessed eno ene yɛde ka ho asɛm commencing the month ɛwɔ yɛnim joda yɛriwura May mu no yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade mayen kwa mayadom na watwe na ewie nso yɛka wo sɛ dwumadi ahora bebree memeda PUC graduation so bɛkɔ kwasida asɔre bɛkɔ so ɔkyena prayer yɛbɛhyia ɔkyena abɔmpae onyame nhyira wo onyame ka ho aha koma 97.1 ɛne da so brɛ ɛna nɔpɛ yɛnyina yɛhyia de brɛ wo yi Franklin na mo Duke Fifi Sonko dancer ɛna mosomfo Reverend Nathaniel Kingsley enti yɛmpɛsɛ yɛbɛbɔ din ne bebree Kristo ɛni na Kristo enti yɛka wo sɛ nnɛ da yi munnim Awurade a yɛsrɛ sɛ ɛda no bɛkɔ awie ne Kristo nda ne ho adi nkyerɛ wo wokoma yɛ den sɛ den a ɔmu bɔ wokoma yes Lord wode wo sɛ wonyɛ ntum sɛ den a ɔnsoso dae mmom hunahuna wɔ daa mu mmom ɔnsoso dae na ɔntwe wɔ adwene nkɔ so sɛ obɛdi nkonim ama wo Awurade nhyira yɛ na Awurade nka yɛ nyinaa ho mercy hinwo o sɛ Chinedum Awurade nka ho na Awurade nka yɛ ho na no ka sɛ nnwom no te ase Chinedum ne dia yeto oto won ne nnwom baako o sɛ you love me so much saa nyame no nkɔ so nka ho mama na adom no yɛbɛhyia nyame yɛ adom ɔkyena yɛde aseda kɛse nso bɛma yɛn nuabarima Ziggy B ɛwɔ adwuma pa a ɔreyɛ ho Samuel Kwadwo Akwa onyame nhyira wo na ɔnyɛ nea ɔkoma hwehwɛ nyinaa ɔmfa mma wo yɛbɛhyia bio nyame yɛ adom a ɔkyena God leads okay and now yɛ ka sɛ yɛrekɔ yi deɛ ne God leads